Wotie me da wase bio sɛ wayɛ aso na wotie me nsɛm yi mepa kyɛw me kasa afa Revelation chapter 8 verse 21 wɔse me nka nkyerɛ wo sɛ adeɛ bia ɛntene ɛnkɔ kuro num ɔka kuro num a heavenly country anaasɛ ɔsoro ahemman num to ho nano ɔnam yɛnnua anaasɛ yɛn sɔfo Richard so Antwi eka kyerɛ yɛn sɛ yɛmma yɛni na hɔ yɛmmɔtene ne abrabɔ yɛnhunu sɛ sei ne sei na ɛkɔ soɔ enti Revelation 8:21 no say wɔsi kuro n'akyi na nnwamamɔfoɔ adutufoɔ kɔnkwansafoɔ nkraman ɛne hwanhwanfoɔ eguo na kyerɛ sɛ wo nipa no wɔde wo kora to kraman ho nka nipa kraman so abibia na ɔda mfikyire anaasɛ ɔda kraman buom so ate aseɛ ɛni nti ɛntena hɔ ɛma kraman kora aboa kraman kora so ɛmma mfasoɔ nkyɛn wo tohu eti onua sɛnea ɔsi adeɛ ntene bia ɛnkɔ heaven no na kyerɛ sɛ ɔpa kyerɛ sɛ hwehwɛ wo mu yie hwehwɛ mu yie na sɛ wokɔpie n'anim a wankasɛ menim wo mepawkyɛw wokɔpie n'anim a ɔnkasɛ firi me so kɔ mesrɛw da biara study the scripture da biara hwɛ onyankopɔn asɛm mu na hwɛ neɛ wopɛ na yɛ no pɛpɛɛpɛ ma no neɛ wontumi no na wakɔ nkotodwa nim abɔ mpayɛm kasɛ awurade mepawkyɛw hu me mmɔbɔ ma mente w'asɛm ase ma mente nte aseɛ ɛwɔ yesu din mu humimɔbɔ wa humimɔbɔ agya mentumi nyɛ yɛnim Peter ɛne yɛnim Paul nso ɛduru baabi no na ɛɛden ɔsɛ awurade to yɛgyidie mu wanto yɛgyidie mu a yɛntumi nyina wanto yɛgyidie mu a yɛntumi ɛnyina ɛno nti awurade to yɛgyidie mu ampa nso ɛduru baabi no Peter ɔyɛɛ nam ɔsɛ ɛduru baabi no ɔpaa Yesu ɛbi baabi a na ɔmmerɛ yɛbɛkye asuafoɔ no ɔpaa no enti no afei ɛduru baabi no ɔhyɛɛ den na ɔde ne mpaebɔ ɛhyɛ ne nti ɛna nwummerɛ yi saa bere nso a me ne wo kasa ɛpa kyerɛ sɛ wo nso hyɛ den paa mmea w'ani ka wo sisi so ɛsiane sɛ abraba a wobɔ ne nyinaa no ne nyinaa twa sɛ wokɔpie wobɔfo no anim neɛ wɔnwene wo tɔ wo maame yam no neɛ na woyɛ mogyato a wɔnim wo dada na ɛnɛ waba saase so no na wɔnwene wo tɔ maame no na ɛnɛ wanyini no na wɔma wo mframa home no saa papa yi ɛnɛ ɔne me kasa ɔne wo kasa sɛ mo anim ra wo ho so na bɔtene ne abrabɔ according to Revelation chapter 8 verse 21 no so wanya dia ene eduru hɔ a fache bia ni hɔ bio edu on so mepache bia ni hɔ bio asɛm bia ni hɔ a obɛka say ɔmo akopie hell ɔmo pache papa ɔmo pɛ akwanya sima ba akopɛ abasasi so nanka ɔmo abɛbɔtene ne abraba ne yɛka sɛ ɔmo ni ebini ɔmo ni ebini ɛmankɔpim sɛ Yesu bɛba kra nko ombedi yɛka sɛ ɔmo nkɔde nwuram a ɔmo ni aduane bia no ɔmo nwu a kɔmbɛkɔ enso sese no akwanya ni hɔ bio akwanya wɔ hɔ ma me ne umienu akwanya wɔ hɔ ma me ne umienu akwanya wɔ hɔ ma me akwanya ma wo wote asase so nhyira no sɛ wote nyame asɛm nipa bebre wɔn anti nyame asɛm ɔmo afiri mu nipa bebre wantumi amokronkran brabɔ ɔmo afiri mu wɔkɔ bia wɔn pɛ wɔn kɔ na nyina me ne ya me ya ne the word eternal so the word eternal asɛm no wɔ say wokɔ bia bi a ɛtuo ntwada ukɔ baabi a ɛtuo ntwada na wewu nsuro hwɛ me de nyamesom no me hu sɛ ɛnyɛ den saa sɛ ne yɛsi hu no because sɛ me de asase so nneɛma bi hwɛ wo de hwɛ Amerika tufo wɔn mo etu Amerika no de wɔn mo si yire wɔn ho no mo si yire wɔn anim na wɔn pɛ fɛ sɛ adie so hu enu kra ɛyɛ asase so dwapadeɛ bi a yɛde ma no a nkanka betimi awe na akye obetimi asɛ no obetimi ayera no so enso no ɔyire no ho de akukuduro to nwom edi first and I say two Americano pa or the yash or more two Americano Carlus num ne one more kika ho high jump for no it's also Pesikabiaji footballers see about World Cup she send ye nipesi ya let so who obia ye tight obia per World Cup naji sana ese osra himamu kono uye mani chance enso enemre mi yafa ne tra kohwe Christopher a egu hell kose kohwe Christopher a eko hell kohwe Christopher a osun kohwe Christopher a wafom nyankopon kohwe Christopher wontie nyame asem kohwe Christopher a wo hyehyɛ trousers kohwe Christopher a wabɔ mesh weave ena hwan egu omuti so omumori omaka no gon set traffic light
so and so omo from so Christopher omo from so ombeko heaven omo from so ombe say so enti no me nuamo animra wo so onyankopon so wompa no wompe ne nyame kire eni sem obeye botro bojo ne onyame kire eni sem obeye 50-50 ne onyame kire ni sem obeye ho ne ho wo say either say obeye nyinu ana obeye hye ompe ho ne ho so oye ho ne ho kra wo kra obetwere wo se adentra esan say ho no who think say oh hon nti obe consider do wahye baby there be on found share baby or do be ka omo enyunu for ho omo enyunu de say jom de omo ni da ho say me de menya hye menya enyunu for ho na wo de wo wa ye ho potrobojo akrisofo kwa ukobi wiasefo kwa ukobi etimu ani mra ho so me da wase so watie me nyame hya so nyame hya o say watie asemi e wo asopa mu amen.